Ghana de hye me mo bibia kwa aba eba imade kasamfoni eso. Nyame nhwe bibia ogusu supporting na ye hye mobo nso se ye mo bibia ni mungu aseda. Na ye ka se ye de beba abesom bia no nso. Ye de beba abesom se ne se ne fata bia. Na ene amanebo aya tie no emu orem na afi so asemde kakra wom. Enti no so bibia benya ebra obe ya aso na watie mi kakra. Esan se eniema me be kekan asemde wom na afi so eniema bi wom a ewo se ofa na odebo obra. Se wo ba Ghana mamu ha ye wo asofo a wo mo agye omudin a ebimu egusua eka nyame asem de che Ghana ene wiase afa na nyina se de ebe ya de bebo ye bra na yenya abrabopa. Na ene nipa me kana asem Archbishop Duncan Williams. Archbishop kofa by Edema Action Chapel International a ye twanitia efre no ACI a ne headquarters enso ewo Enkranpumpuni mantamu a ewo Ghana mamu ha ya ono nasem na enne mede eba besom na wode ensem bi aba betuja ya ose bosumi a yewomi bosumi July eniema enum meche 5 na ebesi ewo bosumi emu enti se woto de ana se wode wo mu a na wonso wafa na wode abo wobra na wone kasa yemu no wo kire se eniema numu a waboboso no a menso me ba beboso de akire mo no obibia obenya asopa na watie no no ono na obenya emfaso de afiri ensem a wode atudwa no emu na ensem bia okaye de dikan enim wo kire a abusua na wo mu esu etwa ajajo efa sikasem se abusua bi wo honom a wo mu ani nje ene ade no wo kire se bosum ye yasimi eno na obibia breakthrough eba se ye ni je na wo pe wo abusuam sikasem anadan onyankopon betene nsa wo abusua bi mo so a saa wo mu haw ene wo mamane hunu na wo mu ehunu nyina no eto ebetwa na de etoso mienu enso ene se we de odi oyi efri Bible mu ese Bible aka se bone akatua ene owuo na onyankopon adoma kyede ene dankwa enti obibia ode ne nsa ahye awudisem bia ana se bibia ye bone bia mu no onhwe ne yie na ontwe ne ho emfiri ho na enye saa se dem di kan se bone akatua ne owuo no nipa no anhwe abosome onhunu ne yie obeto nananom ewo ensiedo enti se wote saa asem ya Archbishop de ato anim se uwo ensa ewo amanehunu bia ewo bia brabom ana se wudisem bia wobejai na wonso wanya wasundwe ewo omanyi emu na de etoso miensa so oyifri Exodus chapter 14 verse 14 osese utina asundwe mu dada onyankopon ekon okon ma enti ono de o ka che obi bia se ne wotina asundwe mu ache na onya bebipa bia emfiri mu no saa bosumi nyame ebetie ne mpaibo na wakonekon de amano na de etoso 9 no potakasem broni beka ne se last but not the least ene se Archbishop de esanso etudwa se mantia yewomi bosumi a yewomi enya de a osuani bia ebehwe ne dofo ewo muda esanse Psalm chapter 118 verse 17 aka ato se wunwuda anase yenwuda na emom ye betena se na yaka onyankopon enwuma panyina de akira amansan enti o kire se month of July a yewomi enya de a obusuani bia ebehwe ne dofo ewo muda enti yemfa entufu enti no yenhye no nso na afa so de etoso num no ene sanso etwato no o de tudwa se ankrankra ene companies ahodo no empanifo a wo mu ewo saa companies yi mu bia enye wo madwen se ombebo mpaye ewo mantie mu pa se de beye ewrade de wo mu edwuma no ebefri adomu akwa adomu na enhyira aba business bia obibia ebeye mu na afa so customers a ye kwotoniema ene clients fo nyina nso no obibia no ebenya na dwuma se de se na efata enti nsem numwe na Archbishop de ebetudwa se yenhwe na yenhye nso mantie mu enye saa wa wanya sopa na wantie no de na etoso mienu no anhwe na oto atwi enti no se uwo ensa ewo awudi bia mu a ubejai na nyame enso ehira o medamase emammone hwa megemu ahenewa monkoso na mon subscribe mame mon share na mon like mame owo ahene akosi achampoma Imadeck TV